O confanoche wanwareda. Said the something ebaye e Bible ma dalala edada no sa pepepe. Nana, wada many di ni ambrase ma wakwa aba nyansa poso. Ya, eja. Na apomo te say. Me ho ye pa. Ewuku gwahene men tan kai se metahia no dwumadi ase. Ene be ye bredi kan. Nana wada ma edin ni nyina de say. Me de opese kunedu ametosumienu. Wada ma se sisu bi ma me. Opese kunedu ametosumienu. Nana opese kunedu a otosumienu. Mpacho se menya din ni. Ane pepepe. Opese ne kire say ni nana. Opese no. Ase ne se opese oye bibia. Opese oye bibia. Usi wadwen se oye bibia. Opese no etimiye adekon. Aha. Ese me wo opese me pese me ye bibi nyesa. Yeah. Oh, okay. Okay. Enti opese kunadu a wotosumienu. Wukugwa hene. Man hene na menini ebedi enkom no. Osabere maka ho. Osabere ma osepe opese kunadu. Osabere ma opese kunadu. Disi. Aha, but when hu dia na eno ano no. Adentina na wada ma odisi. Oh, say akoko time no etwem. Nti say menyo sel belly mabiem. Okay. Na say eye okon abodini a wunya no wokon mu. Ane pepe. Woni enja say mote dada. Say ye ka awukugwa edin ba kon aya na ta pie pa ye obiri konfo anoche. Say eho enna sabie kroto ne furumahye. Na ye ni nkomo kakra. Na wadaroma sa na tie obiri konfo anoche awukugwa enna ne furumahye. Pepe. Sa pepe. Kakakra ekire de na ye ka okonfo anoche a ewo awukugwa mamu a obetimi aka de akire me ne marefo. Okonfanoche me kai emre bia ye ofi na konfanoche ka kire yense yenkohwe isutade bi mu na aho bi abesue yen ye koye oba ne bema na bayere edo mo ho ena akokoko edo mo ho eno ne ade a ye ditwum pa se sankrofo no enyiye ebewoye ema omase adore ewe kropon ye kro kese a ya chechire no omo na omo ye asenefo no eno ana meka ni dikan Nana ebie ade ba akoso de akire ya enyansapo ene wesan ne madwem ba kwa so mu wo de akire. Nana samete ase na meti ni ya ebebo mama ne se monya ahoho ana ahoho ye no mokoye no wo se bayere ne den bayere eni akoko kokko ena nipa mienu oba ne bema na no kire sei aso odi nipa ba enti ese yeso mumu ahoho abesoye yen sa no kan yo se ahoho bi abesoye yen odi bayere ka omo ho na odi akoko kokko e ka omo ho na onim se di ase eche so bi ba wonchen a ma na duane na omo abo omo ho preko ansa na omo ba enti na aduan no omre enkopa aduan biem omre enkopa nam biem enti nsenkyerene a oye saada no eno no obiri konfo no chensenkyerene ni bi ena opese konadu a otosumienu na adan di ache we ni de mekura mente da nti be di kan a na daroma yate afi ni ho ti yaduru ho de ne wukugwa de ne wo se ye pia nana ne yete bebre nana enei so obi ba wukugwa ede na edi adanse se wo ba konfo no chikuru niema bebre ne di kan efifa besikofo duane ne postem nyina obie nim se anoche efie wukugwa enti oba wukugwa obi abeka se okọ anoche krum niema bebre ne di adanse enti yaduru anoche krum no enne ahyansodie bi wo ho de san se oba me krom gya ache se ya ebo obi esi won ma obi konfo anoche na oba ho a wode ne nsa na etuye eye oware eda so ewo ho no ma me ne wo kasai enti ye ba ukugwa yi ede bi na ebehu bi anoche edua ebo saa na eye oware bo enti e no ho na first no na abe a ode ne nan abobo ho ayesi ho ode
ɛfo yɛ te sɛ abɛwei ɛwɔ hɔ Akobia. ɛna sesei no abɛnabu nti wagye ban ɛwɔ ne nneɛma a ɔyɛɛ no ho nti saa nneɛma no nyinaa wɔ hɔ. manya ne nte sɛ ebesi ne baabi a na obiri kɔmfo anɔkye nso te ɛwɔ Awukugwa hɔ no ne dan a no wɔte mu ɛne nneɛma bi a ne ka ho ɛno nso da so hɔ ɛno korɛ saa Ne wɔ hɔ ne nyinaa wɔ hɔ ne nyinaa wɔ hɔ woba yɛsi ne foforɔ anaasɛ yɛyɛ ne foforɔ nti ebia dan dada no ɛna ɛho bio baabi a ɔhyɛ na ɔkɔm a ne nneɛma ɛwɔ hɔ ne deɛ yɛnsesan mu ne nyinaa yɛ dan dada na anɔte dan na ɛna ɛwɔ hɔ a yɛba sisi yɛbɛba bɛhu saa nɔte dan no na anɔte dan deɛ wonkom baa wobɛhu sɛde wakyerɛ n'atenaeɛ ɛne ɛda so ɛwɔ hɔ nom so ɛhɔ no ɛyɛ ahɔhɔyɛ memka sɛ tourist attraction a nkurɔfoɔ ba hɔ a wɔnom ɛbɛhwɛ ɛwɔ Awukugwa hɔ nom anaasɛ sɛ ndɛ bia schoolfoɔ titiriw ɛna aborɔfo ɛtumi ba hɔ ɛbɛhwɛ nneɛma no nyinaa wɔ hɔ nti ɔmbɛhwɛ yɛwɔ kɔmfo anɔkye asefoɔ bi a ɔmoda so wɔ hɔ nnɛ bebree wɔ hɔ efie hɔ kɔ hɔ koraa ebi wɔ hɔ ɛna mekaeɛ no ebi wɔ kuropɔn ebi wɔ mmeammea bebree kakra na ɛka wɔ fie no so ɔmohwɛ fie no so ɛdin anɔkye no nkurɔfoɔ akyerɛ mu binom sɛ sɛ nzema kasa wɔ binom sɛ ɛyɛ dɛn o nana wadaroma ɛnkyerɛ mu bi wɔ hɔ ɛyɛ anɔkye maame no na ne kun ɛde anɔ nti ɔse anɔ na ɔyɛ nsɛnkyerɛnne nketenkete ne mmɔfra mu na ɔse anɔ bɛhwɛ anɔ hwɛ kyerepɔn kasa nti ɛnyɛ nzeba kasa anɔkye no ɛyɛ kyerepɔnfoɔ kasa anɔ kye anɔkye na yɛ sɛ anɔhwɛ anɔ kye aha hwade a woba ne yɛ ɛsɛ obi yɛ biribi na wopɛ sɛ woma nnipa no bɔni bɛka sɛ wodɔ no attention ama wahwɛ deɛ ɛkɔ soɔ no no nana wadaroma Awukugwa aka kasa bɛya yɛka kyerepɔn kasa aha ebe bɛkasa akuapem kasa bɛyɛ soro kyerepɔn kasa ɛna so akuapem kasa yɛ nti kyerepɔnfoɔ ka nana sɛ mene na ɛsɛ nana no ɛwɔ kyerepɔn mu ɛna kɔmfoɔ nso mo ka ne sɛ ɛnde saa kɔmfoɔ saa okay na ɛsɛ mo kasa ne bi wɔ hɔnom a ɛne asante twi no asante ne nzeba ne egbe kasa no ɛfrafra nana mpatwa wadawo mu abakwasɛm a yɛateɛ na ebi kyerɛ mu a obiri kɔmfoɔ anɔkye koraa ɛware na ne yere a ɔwareɛ no duru baabi ma ebi emu baako ɛna ɔde deɛ n'akyiwadeɛ ɛde kaa no a ɛma obiri kɔmfoɔ firi nokorɛ bɛn ne wɔ saa asɛm bi da anɔkye wanware da na ɔbaa bi na ɔyɛ aduane ma no na amanfoɔ wohu sɛ wiase sɛ yɛ akyɛ sɛdeɛ ɛgye bribe yi ɛbaa so akyɛ na nkurɔfoɔ bribe no woma na ɔde yɛ aduane ma no na ɔde akyiwade ɛkaa no na sɛ ɛnyɛ nokorɛ da sɛ ɛyɛ ne yere mmom ɛnyɛ nokorɛ da ɛnyɛ nokorɛ n'akyi koraa obi baa sɛ ɔyɛ anɔkye na ɔyɛ hye saa ɔde ne ho kɔn ba pɛ ɔno wuyɛ instantly so ɛho aha sɛdeɛ Samson ɛbaayɛ ɛwɔ Bible mu a Dalala ɛdaadaa no saa pɛpɛɛpɛ ɛna wei nso afei ebinom nso koraa keka sɛ woba asantemɛ mu hanom a na ade w'ani akyire mu ɛwɔ kɔmfo anɔkye a afena esi hɔ a yɛnim sɛ ɛno obiri kɔmfo anɔkye ɛna abakwasɛm kyerɛ mu a wɔde sii hɔ no ɛno yɛ afena mpo a nipa bi ɛde twa obiri kɔmfoɔ anɔkye eti ɛno korɛ bi no ɛnyɛ nokorɛ menim ha abakwasɛm deɛ but ɛnyɛ nokorɛ koraa da saa nsɛm na ɛno nso ɛtɔ daa ne binom keka ne yɛtete no nokorɛ bi anim nam mframa mu kɛkɛ nokorɛ bi anim sɛ nnɛ ɛna mete ha yi obi bɛtumi aka sɛ nana koraa yɛ sei ɛnso na mete ha ɔho na mete Kumase ha ɛnso mɛtumi aka sɛ mewɔ Awukugwa na mayɛ biribi sei nokorɛ bi anim na ne twa ka bɛn ne da Awukugwa ɛne Asanteman ntɛm yɛ namfo na Asanteman ɛyɛ die ɛfi kɔmfo anɔkye ɛno a na meka ne aka no ɛwɔ akyire menka bi mu
ye guso a ye pese ye pusu na ya sese bi guso bi roto wo pusu nunum na wote na wo posase ya na ya wote ne pampan ye pese ye pusu na obma ye kakra sane mu a na wada man ka betimi a wai kakra bi e de akere ya kita wudi adam ne asantiment tiriu entam enne kura titiriu amo be pie mu a hei bi ye so kakra eno nti na ne maba no onim se yeshi a eche mene otumfo say tutu na dawroma yeshi a eche na politics e wa hini num eno nti na maba no nti mene ni di nkomo wi a mama osrate nana yedase nso me damase Abjafo said ye de to monim no sa pepepe na sa me wo hwa de oti okruwi okrawe ne brawe ngoma so pem so otumfo se tutu asantemera otoso emienu wayi ne ti said ye mohu a wo badwa bonase no na benchi ye akese na esisi ne so a wo mo ede eba ene sa wo hwe wo hena said ye enne da no ese akoye da so nkono nana broni beka se wafa ne ho simple eda fom boko na wotutu ne nyontum papa bi ede aguso a ene nana nsha sheda emfa komade enom ne mpempran ye mangugu ne nsa se de bia ya na ohene wo ye no ene wafa ne ho eda fom boko na ode bank kakra ode ekudwabo no asesa me se wo hwe a ye wonana afia kobi se wa ampemoto so mienu memorial park eho eye bia ya edin a ede ode to no ankasa ne maame agoprama kama eho no mo na dwumadi ekoso
sɛdeɛ kan na afei ɛna ɔhene agye n'akonnwa awie na sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ mu ɛteɛ no ɔhene tena sesɛ bi a ɛne ɛne yɛde ka de dwumadie no botaeɛ atom anim dada ɛnɛ nkyea ne bɛdi mu akotenti afei ɛna obiaa ɛnɛ deɛ kwan na ɛkɔnya da mu a yɛ mpo nyansapɔ yɛbɛtumi akɔ ne akɔkyea ɔhene bi nti ɛnɛ afei na nkyea no ɛbɛhyɛ aseɛ na afei wɔnom akyea ɔhene. Yes, now Bentusia, and now the people Sapi, Bentu, and a woman here, a more official. I will say it's a fossil. So, no, I can't walk upon your idea. So, until one end of the day, said to me, and then a pastor. You don't want to put two to me. But yeah, Grandpa will tell you, and a woman here. Yeah, and Sabi Hennessy Brandy, Bentu. C'est non mort Bentu nous ouais Bentu ana sa Bentu bien ça attenfo arbe bu on mo officiel pas non wa chango ma bien
him go my dear. Kalama go my dear. The video go my dear. Said the action for a city. Before that, we was going to be in tonight. I don't know when I support the man. I got power with Trivia, and I have paid some of the wood in Ara. And I'll go my dear, or Chamber my dear, or him come my dear. No more fish, madam. Two for that. That's Papa. Now I said, I'm a football, my dear. So the Bible said, no, jump over Trivia, madam. Blah blah blah. Papa one for so we get some ya we bunya abade ama wo o se se bi tipa no papa party afia so an mo bi chapa o ba ya pa o twebia snap pen to me no na go ma de o cho go ma de o se no pa de ma wo ada o o bo do wase na sa to a the way was se bi wo so so yo ma ma e so so no ada me bu mo ntimi ntin afia so o be de wase that's the father ma ba ya and some do am pay wala be bu o fi so da go ma de o so so wala be bu the same father ma o touch ma wo mu na de ya wala be bu ba be mu se ya wala o for the mass o so papa na mo trifu nya ka mu on ba ya snap o mai champagne na maka bo pe dun sia mo bi chapa no na mo bo ma de ana wa cha me bo ma de awu ti fo de wunya se me mo bi chapa no ba fo so we said na face of mine o say afisa say what to chese this banty and then o ma na se me pa bo onukuri die prepare and then so one face of mine when you na bre was so na nam safia so a no mu tintintra o se be be dawasi as the party amount what to aso five bono se be the me aka ho ma bi o bia ye koso o mo se wa wono se mo ma ho din nyansa na se be ma sa mai so ba ya o di champagne adaka o do mo ba ile aduonum to go karaka e ko di na ko bo ma de o cha me bo ma de na yo ko bo ma de o do mo si le ba de ma se na ko se ko di ro no ana wa do mo bo ma de se de ba wona bo nto ba ya o se no to for do ase ensano abo to ne ensano famra mo mo nyi wa mo mo nyi a cha pa ni o so ado me bru ba ya eye snap 29 whiskey 29 wine 29 wine 29 ensa ana o din su ado me bru enema awodo ya se nyara oba o so ado mo fi chapa no ana obo ma de o be che o me bru ba ya don't power to you. Black label pentu, snap pentu nsia. The bomb out there, or check bomb out there. When you come out there, say there. That's to the rabbi house here. What that's it. That's it. So we said there. As you home, somebody do the job on Safiasu. But they said me, a pack kind of the other some. And then they can't tell some call. Kind of about Patrick said that money was with you, Robertson. And I snap pentunsia and a whiskey the same apple and I Obama dear or Chamboma dear or him go Obama dear I don't want to fish up I don't know. I don't know what's in the farm. Jump over to India, snap pentu, Obama dear, Obama fish up. It's not Pajama. It's an answer my Swadoma on Pipe and they can't walk. So Bible so one travel no to so me do ase de nya de kwaso no obaya ansa wo dua ye say you nyina wa do be but do ase
no se pa dia ma wo wa ko so shishira no atra ho na wo mo ade wa do be bu no fi chapa no sa pe no sia wa yu fo o ba ya ga pa wo twa bia sa pa tu mi ensa pa tu sia na wa pa tu mi no bo mo ade wa cha mi bo mo ade wo ko bo mo ade no se pa dia ma wo no ada wo munya do wasi pa bo bia ko so kama on ba ya ga pa wo twa bia sa pa tu sia madam bo ma de wa cha bo ma de na he ko bo ma de na mo se meku mo se esi na pa de ma mo se wa ko so de to wo mo sa wa da bo do wasi ko mo se na na so se de ram to do for se so wa do be wa yi nara wa so de juma ma so wuni na tsese so do be afia so ni ampa si da ma wa na nya no paso so mo do was papa titi e no kwa cha wo de che wuni nara afia so wuni yo ampa o twa bia mi no e na wa do be e yo bo ma de mi do he no aju no e na wa cha mi bo ma de e na wa he ko bo ma de a chi no fo o do mo se de ko so ko pa ya ma sa o ku te ku ta wo mo ada o be ku fo do as ku do mas ma do papa se a feno sia ado bo ya sa pentu sia miski pentu bo ma de o cha bo ma de bo ma de ado bo se papa ako sa tra di sta ma ko da cho na tra ma yo wi da ma da ko da ko do bo cha Zero message kakra Sabri Kabi Esikwan Message car number GE 43-22 car number GE Toyota 43-22 message West Ubi Kwai car number GE so wa ma fo obi adoma no so bo ko to pa yin so bi amane kwan so wo ku na usa de ba o se bi afia no sia so wa ma be do asele nye o ba ya snap pentu binu ena wa do go fudie wo die ba ti ni o da ba o do bu ya ko ti o ya bo ma die o mo fi se pa no o do o da se ko ni lo no se ena jo pa o twa bia jo pa o twa jo da lo ano wo di wo fie edwunu no mo nyina ka bo mba be tia o sesa bi o mo de o no se ka mo se bo ka ho o mo ko fe wa ha wa hwe wo mo so ajoba tra ha bebe e wo bi ha ya mo so edwuma nyina wa ha ti dan da nyina se bo pa mo mo de tia sesa bi afia no hia asa bi ana wo tia no wa ho mo ha no a asa wo yi wo fi wo yi wo fi so do wa ka mo ayo ma no bibia o mo so ba ya sebe mati akoma akoma yensa apadaka adoma omo de homa pa na aye so kura de wo a sebe nsisi kura ana wado bebru oye chiriye sebe bia onya gadi bia na ka ode asimu wado so oye sa mienu ade aba ana wado bebru ode katankachi sikai adoma mama ni bia ti eno so da ka ho de aba wado bebru na me da to ho de ahwa so ma adoma e da se bu adoma ana wado mo na no mo a obo nyu no de ma san ye o sa ye nyu kufo se wado bebru
And also, what I have drive will be Nane. Also, what Doma was that of Papa. Said what Doma, who they don't buy it. What does that tell so? Never stop when one as so. So, Trent and I saw back to the was here. Was out and move for Sebunua, now bomb what tea, what over. It was what was watching. That's what Papa. To call me right here. abusuafo saa pepepe na etie santene otumfo oseitu otoso mienu Dr. Raise the Power 2 afei na wamma ne muso wanyene so amma ne muso de na adwumadie ni nyina aba awieye ene obi a woso chia ne bia no feku awodo ni nyina bobodin maako ama obia aba abechia ne nsem wasori obesa akọ ama ahemfo a wonmo eda so te ase anasa womote wonmo akonwom no wachia obia ansa na ohene apue se de mu hunu no na afei de dwumadie no aba na wieye pepepe
nyansapɔ nkɔmmɔ yɛde to mu anim edi kan na yɛabɔ nkɔmmɔ na yɛde ɛba awie yɛma mo nyinaa mmɔ ne hwɛ wɔn subscribe yɛ wadaroma bɔmmɔden na subscribe fama yɛn na hyɛ yɛ ano alike na ade wadwe nkyɛn so ɛde ato aseɛ sɛ yɛ mɛnhyia ne ahemfie ho nsɛm deɛ a ɛne ne ɛbɛsa ahyia no yɛma mo nyinaa mmɔ ɛne hwɛ a wɔgye ahenewa ɛdin ne ne abusuapani ɔwusu aduomi kura preko enim sɛbe odwampopo bi esi kuro ne mu a wɔse wadɔre sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapɔ aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa Mada woro ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so na se otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sɛbe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame